Nasa se ne punu. China for wamode yare we ede baaye no ena wamode no kura no me ya se ekofom pa. The reason is wamon sosia na wamo enom tin ehyinuane ehyenko a ena wamo enom eni de odie omode adwuma nti mesre se efi na kwai bomode anse ade bia wo ye aneduane bia wo die no obema ayehye manyehye nanom oba adwuma fansuohye anati nkura enyehye nanom moa enra Valentine Day momengo with people moni amanfo kokasaye mamkokoko mompanafo edem ne de akeka homohwe ase bebre hwe ase nra Yesu odo de amaye momo do no de eye edwaman do enti bebre hwe ase enti be ma na akọ ne dem no nim se owo bi anasa onibi enti wo ba ye ya wadware ya pensuohie na nom penim tree na punu ene de akeka ho a ebetumi aboa obia no mama yenye na emmoa yen na yemfa nhyanya mensoso enemnyam because ho hia yen Ghana ho hia ho hia Ghana ena wobusua nso a ofiri mo no ebusua no so hia wo teme pamacho senra wanem se koda obi nchen ana se oni obi kokasa ko obi fie ana bebi akototo nuama no ohwa nipa wo ho na omodoso mesra obebre se bomoden a na pensuohie na nom na finim tree nsoso punu bi etumi aye na napa ewia ne nwumbre ana 2 times a day kura twice a day aye eno so betumi aboa ama corona no etumi edine so enkonem Adom 106.3 FM ahaye Adom Ahengua edi akan anopei itinema mamenu abema sofo S.K Appiagyei sofo nyame onhyiraw na onka ho ondommoa na tom endoso emfa emawo me pacho frewunia frewadamfo na frewbusuani bi na kache no se onfa ne fidie no nto Adom 106.3 FM se aha ena opebi bibia wonsa ebetumi aka na erade nso betumi aboa na de ohwehwene de ope no wonsa ebeka ni nyina epacho ya mompaye ora Yesu anopei aside nyina ya wodea na ase nyina ya wodea entontom ne mpeja ya wodea papa ye hwe ne wo waya eboro ya dwen ene yentiase enyina so ni santi anopei ora ya tu yansafrawo wa bedi ya braboso befa ini pedua no mum edi free ene emuba edwuma yo wa free Abraham no no nko a na wo shira no o ma odore o ma no Isaac monso so o ma odore wo shira ne nsa no edwuma ena fe ba akumu no o ma brantie ebe yesikeni kasia pa na Isaac monso so o di Jacob ene Esau edemano enti ohwe Abraham odi nipa ba akona ma no nipa ba akon ye Isaac no Isaac nso di nipa mienu na sa nipa mienu Awurade o matre
ama bebedru yenso yeso isanto wura yeda wase wona wo di increase ba wona wo di multiply ba wona wo bless yen dwuma ene de ye wonyina so anopai yempa ebon se Awurade hyira yen di ofri abonten Awurade hyira no di okofie Awurade hyira no di okọ adwuma Awurade hyira no di otini office Awurade hyira no di okọ dwom Awurade hyira no di okọ school anopai Awurade hyira no di otika mu na okọ na adwuma ananse otitrotro mu ana otitaxi mu Awurade hyira no di okọ Awurade eye otukwan police ni soje ni fire service ni custom ni ene institutions wa Ghana nyina Awurade hyira ubia magana enye yi Ghana entumpon Ghana enkonenim Ghana emfone ntoma pemfra efri yen president so ene ne vice ene afi ministers MPs ene parliamentarians ni nyina DCs assemblymen and women Awurade hyira obi bia ma adwedifo ene adwumayefo wa Ghana nyina obi bia di openo ne nsa enka di opa adwuma Awurade bia ho kwan ema no jode ka tua de na wari mu nsam ayabasa ayedeja ya dwempo se pese ye go aware no Awurade brem visa wasam se de waka pomo no ema obi entumi ntetim so bi eguro bi aware mu a pese se ya aware na Awurade mesra wa no pay Awurade brem so bi yare da kata soa na ne ni da so nyina ya asa na wa ya na dwempo se afidi ojemu a Awurade brem so bi anya accident ema ne nse bubu ne na ye bubu ema situation asamre wo mu no Awurade ne ni da so ya asa Jesus Awurade brem obi a ode ne ba ko school na onye school fees entua ama akora ne kura tete akora ne kura na adwense afi school no kura onko biom Awurade una wutua yenka ada woni esuanfo ne nam na ye jisika no Jesus uma Peter ekoto dawa uyi nam na nam no uyi sikafru nenum ade tua ka bia na odie ya bompa yese Awurade obi bia ode ka anopai Awurade tua ma no so mai enimanyam nsantwerofo ekọ adwuma wo madi information spreading information de ye papa ene de ye papa nyina Awurade brem ma wasumdwie endi hene ewo my Ghana ma wasumdwie eni hene ewa nkru bi abrabom ma wasumdwie eni hene ewa warefo mu ma wasumdwie eni hene ewa dwumayefo mu ma wasumdwie eni hene ewa sukufo mu ma wasumdwie eni hene ewa hospitals ahodo nurses doctors midwives ene adwumayefo a the front lines Awurade Nyankopon ewa Ghana nyina ehwese entotoya papa ebekoso sane ebeya coronavirus anase COVID-19 Awurade end spread yesere wo wurade se manioma nyina ntotoye ye hia wa hoden ye hia wutumi ye hia ngosra ye hia wabasa Awurade wankasa brem manioma nsesa na yankasa wo ena waye oya ne da we soso ye na fashe ho anu nyam anope we ena mesrawo ewo Jesus udimo ena me bompaye wadum nti amen and amen onyankopon srawo na me adom sa wo hwe Facebook a eye onua bema ayiwa 05 abrantia obre ne ho ase na osuro nyame nsoso ayiwa nyame onsra papa na onka ho na dom ankasa nso Awurade adom endoso wo ho adofonom ye kwanyame asemo last week sofo S.K Appiagyei
ono abese ompe ne ho asem oh minia SK ode nyame asem bi eba ma ye bobo ho ya dwenwene ho ewo atemufo etra yensia ya kenkan ba akona ede ba afom abrantie Gideon a onyame efre no obra Israel mfomso ye bone etie nyame na onyame de oman no hye eye Midian sem for 7 good years na oman no womahomte wom ho oman no kwa titi mu oman no kwa bobo mu oman no sunye a na enya asam ketwa na atamfu yi ba won so a enya se won ko a wone won moa wone won de wo gina de wo nyina na won de aba bebo camp na se Israel for eye nnobaye omo nnobaye na kakakra na nnobaye no aso a omo ba betwa na omo hwa manko Israel for nnobaye nya baye na Midian aba o Bible so mo batise tutumme o ma begu ayefuo yi so say banchia say bodia say kokua say aba say bayera say kodua say everything no ba nyina no ma begu so no ma wo ma say ni nyina wo ma nse ni so a no mo di ni nyina ekọ year bia every year for 7 years until now we shall not know den ama oman no ekomaba oman ni di abobo oman ni su oman ni hu de wonye enti afi oman no onyankopon nam ni difo so ebe kan won bone kire won se mi ena me beyi mo efi Misrim na me de mo ba Kena asase so me mamu yeye atamfo a na mo hyam so no me ya Awurade ena me ne won kon ye agye mo efiri mo nsam me ka se mamo nsom nyame bia na nsom ntie me mokosom nyame foforo ena wo asotwe ena na me de amamu the Bible say afi oman na nkasa akọ nyame anim sugu Awurade so ka kire Awurade se Awurade samfom so mpo ne aya yesra wa ho yemabo na fa chaye sabre no na Gideon so waye nefuo mafuo na ba emo no wa pe baby a wakọ hinta na o hwese enkofu atamfu hu no na eduane a wanya no ono betumi edi sa na o hye ho nyina na Awurade ehu no bisa o yere se ehe na o hye bisa o kunu se ehe na o hye o ba na ehe na o hye won so ehe na o hye ka che onu ya ne se Awurade ehu wakoni abenye na Awurade ehu wa bobo ni nyina Awurade ehu wa titi ni nyina Awurade ehu wa na moto nyina Awurade ehu wusu nyina nyame ehu bebi awoda no nyame ehu ofisa nyame ehu we hu ate enti suwa edu anadwo a wusu nyina no Nyankopon ehunu nyame ehunu bebi ade bia nyame ehu papa abraba we na nyom de me mesimebo a eye meda pa aye Dina Entry Hamilton na nyom we de eye meda papa Yesi akonsie bi esi ewo achimata overhead no
anymore kakra. I've been through a lot, but grace sustained me. It is no police. My chest is Son of a multi ya. Pamacho Munko Sinem. so the essence Namon Namo address Bibia kama my. on your grace. Adom. It was you, my lawyer in that courtroom. It was you. And the Bible say, Gideon a pe baby ashe. Aduane a waye no ode hinta. Ta o hye ho nyina na ewurade ehu no. Te nyame soma ne bofo se ko abrante no gina ho no. Owa kukudro nani eden. Metumi asoma no. Metumi de na ye bibi. Me hu se bibi woni mu. Adom bi woni mu. Me nsa wono so. Etim ko no metumi de na ye bibi. Bible say bofo ko ye onene kasa ya enti unya bra kenkan atemufo Judges chapter 6 reading from 1 going unya bra kenkan ni nyina na yedi kan akasa from last week na ana onyame ka kire ne se for wa ho den ko na koji Israel. In fact, I can say, me ma me ni me papa fie de. Bibi papa bia nshada ni ho. Bibi papa bia nshada ni ho. Ebi me papa makora, me kora nso ni kuma. Ya me se whether wo fie, o papa fie, o ma me fie, bibi ni ho. Say ti say. Me pesa wan kasa. Wan kasa. Sa papa fie wona wo ye komo sa wona ante sayo wa me wo se bibi go mu ana me pese make yourself available for me to use you na could deliver Israel if you are time for insem enti nyame nam so ye nsankyere ne bebre na no me pese me no wo hwe bibi kakra ewo atemufo ho na ekrensia enchichemu a duonu baako ebesi eduonu enum. Judges chapter number 6 reading from 21 to 25. Ene urade bofo no ti poma ekura ne nsam no de anoka enam ene epiti eno na ojefri ebuonim behye enam no ene epiti no urade bofo no free nenim koi na Gideon hunu se eye urade bofo no Gideon kan se o ewurade nyankopon afina me hunu ewurade bofo enim 23 na ewurade ka kire no se asundwe nkan ewurade ka kire no se abrantie asundwe nkan na ensuro urungu ena Gideon si aforobuchia ewo homa ewurade 23 ni me sa fani biu ewurade ka kire no se asumdwe enkan ade edika no anopai mesra nyame asumdwe mawo mesra nyame asumdwe mawo eno ni asama bofo no ka kire ne dika se asumdwe enkan de atosumie ni se mensuro de odi wani hunu de odi wasote de aba wakumem de aba wani so de atitio nyame se mensuro de atosumie nsa ne se urungu asumdwe mensuro
na worungu. And the 2021 me kachire obi se sa woni asomdue a Awurade ma wa na asomdue eno somawo nyame asomdue eno somawo de etoso no se mensuro eden na wate eden na doctor aka akire wo wate se bia obusuani bi kranya eye COVID-19 bi coronavirus wonya enti adi hu aba beto abusua no so ni pemene ne kasa yo ebi ana mensu menye bi nyamesa menka nche ose mensuro na wurunwu se obi abewu mpa wo de wa wutie me de enya de wo bewu da. You shall not die, but you will live and to declare umuda abatenase na wakanyame ni menuyo ede achire na 24 ne se ena Gideon see aforibuchi ya ho ema Awurade na ofre no Yahweh Shalom asiye ne onyankopon ne Awurade ne asomdwe eda no wo Efra a eye eben sirifo edie no de besi ene 25 na ba se anadwo no ara Awurade ka kire no se fa wagya edwa anyini enyini a otoso mienu a wodi mfie nson no na foko buru ba aforobuchi a eye wajade no na twitwa aho asade enuya no egu na si aforobuchi ama Awurade onyankopon bepa eye den yi etifi sane ho enhyehyeye no enyina etie na fa nantwie no autoso mienu no bo ohyew afore Assyria nua a ubenya ubetwa no nyina na Gideon fa nenkuwa mu embarema edu na oyo sane Awurade ka kire no na enam se usuro ne jefie ni krom hofo se obeyo no ewie nti oyo no anadwo ene menim otesibia ewo fie abrantie shaho nyina sana otesibi oni papa fie a edi ninya kutia no unlimited life tormenting life and the Bible said buff one catcher and say fan and trie I know dry na call papa fie otesibi wo ho so wotutu sa otesi bubu sa na wo se sa otesi na asomdwe beba otesi ben na wo fie adan yesi fie ho edua na se den na si ho o ma me dan mo ho o papa dan mo ho enkonya dan nim adan na wo ho otesi na si ho no eno na edi ebusua ni nya na kuti ebusua no ebi tumi kura be sofo na so still na enuoma kutia wo na enuoma sori tia wo wa ba be CEO na so na enuoma kutia wo odwene wa wonti ase wa ba be police ni panyin wa ye soja ni panyin wa ba be fire service panyin ebi kura wa tumi akọ school abaye professor ebi wa ba be doctor na so still ho se enuoma nhyeda nkoyie so ebisa wa hwehwem otesibia ewo fie ho a esori tie nipa abrapo na kutie nipa na manipa ho ntono ema ware ntome nkoso obi aware na ma 5 ni nyina esno obi apapa
so we bisa ne massa siri nyina so obi papa okwa aware wei na yene ne jai no akowei ne yene ne jai no akowei ne yene ne jai obi ton pia watakora obenya mfaso obi nso di obeton bia beye ka de odi ne nsa beso mu bia ebeye ka otesi bi wo fie ho otesi bi ne wo die sie otesi bi ne wo ko the Bible say abrantie yi afa ni pedu anadwo no omko ne papa fi altar ye ba altar omko tutu ni nyina bubu ni nyina adwiri ni nyina egoyi afenyame ma enkunimdie nam abrantie so ade bai Nelson enti ene altars bia ene wo edc altars bia ene wo ekon dawo maame fie dawo papa fie dayo ewebusu fie ho altar bia Abraham see altar ede ma Awurade altar papa Moses see altar ede ma Awurade altar papa and Exodus chapter 30 verse number 30 to 33 okay nkanya Aaron see altar ede ma Awurade David see altar ede ma Awurade Solomon see altar ede ma Awurade. These are the people who almost see altars. No more de nyame enim nyam. But altar bia emfiri nyame. Na ye twa moje guso. Ye twa nipa moje guso. Ye twa mo moje guso. Na ye kanchi guso. Na esori tie nipa, na kutie nipa. Emma nipa hontono, emma nipa ntumi niye, emma nipa ntumi nkonanim. Usua de kora nko. Usua dia wa wotena buku na chi na usua kora entome nko. It cannot sink into your brain. It cannot sink into your brain. Entome nwura adwenem. Tembia wodwene ho a wonti ase. Wo se wo fafo bi mu kowanim. Na so wo de tembia why you stagnant. Baby ujina ena ujina. Altars bia ekun etiawo ene de ya ebra ye bompa ye kakre kase Awurade Yesu ena no pay altar biara ewo me papa fie ewo me maame fie ewo fie ametimo efie makwa hai na metimo altars bia ekutie ni pabrabo ekutie di pejuma ya imi ye biara ntumi nya yie anapei me tosu jaguso me shidi nyina ase me bubuni nyina me dwiri nyina me sani nyina ewo Yesu Kristo dinimo altar bia ejuma makomo altar sibia ewo ejuma mu ho na kunipa asanipa adwudwunipa ade yare manipa ene sa altars no ya de Yesu moja bubuni nyina ya sani nyina ewo Yesu Kristo dinimo Jesus uye nyame so ho anim nyam altar akutia ware ya de abosom ni nyina ware ma ewo ho wo fie nyina abosom na ware won enti how dare so wo ba ba ware ebema ana oba wo fie ho you pa there na ko ho se o kwa akware ababa wo bi wo fie ho wanhwe ye kura ye bekun minimum brand ababa wo bia emema miensa a odi won ekwokyire na ebusuafo nyina the moment odi won baba akwokyire ebusua no oba ya na brand na ba bewu
wɔn kɔ kyerɛ busua so mama abranteɛ bi ayi ne ti ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ me ho adeɛ the moment a ɔbɛkɔ fie hɔ na ɔde bɛrima no akɔkyerɛ bɛrima no ɔbaayɛ na yɛafinish o ɔtɛ bi wɔ fie hɔ waware mma wɔ hɔ nyinaa te wopɛ ho asɛm na ɔkɔ hɔ a yɛmfa ho nkyɛw nanso sɛ Awurade tew mu a sɛ nyame ka ho a sɛ nyame yɛ ɔkomafo a sɛ nyame yɛ odimafo sɛneɛ ɔnam Gideon so agye Israel na mɛse yɛne wobɛdi akɔn nanso tumi deɛ ɛnyɛ ade a yɛbɛtumi ɛfisɛ Awurade wɔ wafa sɛ ɔdɔm barima biribi wɔ mu Awurade bɛtumi ɛde wayɔ na wagye abusua no ɛde esi hɔ nyame bɛtumi afa wo so ama nneɛma ɛsɛ abusua no ne image integrity ɛne ne destiny no Awurade bɛtumi afa wo so ama nneɛma ɛtumi asesa Anderson Bakabi na yɛmbie line no Papa me say ewo akonya amani telefone so asema okay altar edi nipa bebere nya pa edi enya se ohwe obi ni baby awadu empempe so in fact anadwi kra na me dwendwen lady bia me ne bompae na what bosumi bia ko hospital by twice I be say are you sickle cell anemia? No, I'm not. Bibi pa say abana kwem bema bi bana kwem na oyese obeware no pe na ge na yare obka kwada hospital bema bi ani wo usuropo wase ni sika nyina dwu obese no obese no I see say something is behind it. Oh yes on your sickle cell also are you hu yare kro ni sika nyina sa na te say na ho aton nti family altar ya wo kan edi nipa bebere nya eni say yedi agoro ne kenten ya ho abo empire yemfa nya agudie ne mfoni ya de toto status obi ene oba ma bi kotra na be ma disappoint no de toto status all men are the same but something is working against spiritually and yet all men are the same. Okay. Ho hia ye pa this week nyina mene mi abema so for SK be wure mu papa ayemfe ni agoropa altars a day ena ekutia tango so for SK wa ha odri ha so for yamisha altars sani ya okanse ya nye no altars anuama akutia ebusua anuama asoriti ni pa brabo obetumi ababa ya sofo na so altars bi ewo fie ho a yemubu yenti na edi enya kwame offer ale o karam say kofi na me anim no kreni altars bi o edi ni penya edi enya on say kwan a na me fa Gideon so na che say altars almost si a wo di ehuru nyame bo edoso nyame say sorry amachi na kokko bubu sa altars na edi Israel for enya no and don't say before okwa bubu no anadwo amachi do you sorry amachi yes me ma me tia se ade ba kwa na tembia nkofi a na bisa na koko ye sifi ha chepa eno so na bisa se ade we asia ne sei kasa me papo na wo bompa ya wanya nyina so ubeti me tu ase se won se wakas asin bi wo se ebeti amba se ubeti amba be sofo na so what be wo ho no wanye
Onya ho adwuma nti sila na edi yenya. Na bisa maame no ensem mienu miensa na me bisa no question. Ene tem bia me ko bia me trenchen bia na me bisa na sensema fa menum. Ko bi frabusiam. Baginga no mo die. Na me eyi kire. To sorry am machi. Adeche no ko bubu o ta fona o masisi aso ko. What the yare what an asia busham, a bit sijadie, a bit just a name of a breed. Tis one young smart ammonia, no man, a mere meoni, no one your pass we are. When the Baba was so, none men agents. Sorry, I'm much. In Tadichi, no booning in a friend of Monsieur Shanahani bit boo. Sorry, I'm matching, mini a bar. Or Ariano, or Tabby. Who are you now? What a view? Yabusia de Mari. Aye. Yabusia de your wedding. Darby. Yabusia de warrior. Yamuba. I never been a chassis and now you're here. Nas Nam said Gideon. One me you sue. Sename Peso you sue of my God 2021. Now maybe to me you sue. Break protocol. No Busianum. No one said Nami Biduachi. O konenya is the sound. Dabi. Tibabu sa ahmachi. Aye. No sorry. Sorry the sumas Emerantie mama yenko. Sa time do bi adeda. Mama yenko nkodwuri. So that is why ehia say woye abrantie anawe awo ya baba this time ye dadodo. Ye dadodo. Enna ese nneoma. Ena ye pa na nan soso etumi se nneoma obi dai ema ye fa ne ba obi nso dai ema oda ne ba so enti wanhwe ya ayami nneoma mienu ida se obeda wo ba so na obefa ye befa wade papa e de akọ enye yizo but o sorry na o kekam o sorry ade chimfiti ase na kekam o makrenti. Ebe kompa. Oh, Dabi. Ne otters is in Penya. So enye easy. I saw themokrano, ebi ma kwaje otters bia. Enye easy. Enye easy. Nga sana me ko preach be na nyame na nsubi. Che, ya do be chibab. Ya do be chibab. She. Otter. Na watching manya on paibo. My God. 2021. What a view of Busian. Or dream ho. My God. Will fear ho. I dream how we are dying. This is strange. Or to be sure. But in Sranken Name. Ah, you will do what to be here. Dabi. Na kebubu kura dada. Kebubu. Kebubu. Enti otters biara obonefo na hyehyɛ ye biela no kakra bi na fe ya fidi eso 0302216561 0302216562 bibi ewo mu a won soso nyame betumi de wadwuri ebubu asai na wasensi ade foforo edi ama ewurade otesibia edi unya mamenko ababa we ne nyomode mesaya medan kasa daina Adom the afemu nyina ya adom ntia Paul so mu kuyenda na nso yenwu Adom ode mamfo onko ota so ne nkanchi nguso because of the grace it's now a testimony. The grace will sustain you. So the essence of my praise is
was you, my lawyer in that courtroom. It was you, my soldier on that battle. Okay, you to us na say telephone no ye kakra. Enti sene na oba no nti yanko. Oh, I don't know the ma ebe eham se we. Gideon no oyi ne ho ano. Na me se wo na me fese me. Ai wa. Nipa dom edoso. Ai. Israel mu. Ai. Ana me na me yaketwa. Ana busuan no kora na ya busuan manase busuan mu nya yai. Eho ide ye de hia. Ya me hwe no. Me ntimi nye. Sister, ubetimi aye bibi 21. Ai. My brother, you can do it. You can do it. Na ebusuano ebi ma cross o mo na cross o mo nsa. Hania, I just ye ko mark ho baabi ansa na be he. Ubetimi a break protocol. Yes. Obi cross over my dead body. And obe dead body mum. Na ye ho atoye. Me say me mu ya. Ai. Ana me na me bendi adia. Wo nam hen. Now they are shower drum say yes ye busua de obi akwisitan obewu. Ai. Ye dan muntumi nsi bi. Dabi. What's bi won kan. I'll bet me nsi bi wo kuro. Me si break. Bubu otters no ana o machi. My God. I born ye di bubu. I am paibo. Ani ye di bubu. Ye mfa ya no. Odo anu ko bubu o mo kum. But na mensa wo mu a. So ukoye bibia hu se Gideon no prepare ansa na okọ. So no one nyine ho ni o. What's say nyame ampa se bofo na nyame na no kakasa. Osuma bofo. Said osuma ya ka bia kire wi. The answer ye bofo in our time. That's what nyame osuma. Nyame osuma ni a. So from well to them can. Aye. That's my bedura. Oh. Be a obedu ya kra emo. As I said 2020 and a ma otters be dear sunya 2021. Ye bebubu no. I was here may and break. Yes. Na me bet me a yusu. Bet me yusu me. Bet me yusu segu. Enti no my nya adwene say as a dear name na no an ye de be kogu. And saye e wo ho no mo. Na ne nyina so gina ho ma empaibo. Video sorry how much ya. Oh sorry. Okobubu agu. Oh sorry. Ento o sorry ya. So vo sorry ya. Ade na ho no bebubu. O sorry ya be di so nkonim. O sorry ntia. Na sa o sorry ya. O bebubu. O sorry ye. Enti na ware ne sela no enuoma nko na mu sorry ya. O sorry ye. Enti na Canada so ho. Na mum sa o sa sorry ya. O sorry. Ena mu nya wuma ema wunya adwuma nye. Ne mum sa obe sori wo mpaebo mu a Gideon wan kokwa o prepare no ho o di krum ho efe wose o kwa aguna bo bi kuma ai aguna saba wose mi refi o di krum ko bu o tabi ho no na nya de keto dia busuani nya enye easy papa ni si dan no kwaji bibi be shasi na de na de ye wo mo no ene na ne ba wo yewu o chira na ne ba wo yewu de me kai ne ba na abrechi ba ko pa e ye okai os papa me srew na ni ma ni pa ko hu ho no o ta de bi hu she aso wo ye obi de na wa wo fie kra no wo ni ko wo de ho 2021 artists biara edi enya akutia yen so nam kam say so to me be yen sofo wo be yen sofo panyin na so ne o man ko ye you may think say bia nyame kra na disappoint o oh you may think say e bia nyame disappoint bia nyame kra mfrɛ o anya nyame na afrɛ o emfrɛ o na mom eye artist bi na okay afɛ na ye na ye nti emfa ba ko pɛ na so baje wa konyo hello Toko. Kofi Kwame ana se mimi di Kofi na wo de Kwame enti mimi ba ya ansa na wo ba Hello. Baje yankasa Yo, ya from president.
share SK and the Amokano, a yadia, a deep and profitable brain, and my maditra, Michel, my near experience the brain, a rabbi, a becatcher, well, who are bent to be shabby chab or Bewarano. The first day of press or better the bush. Well, what by name, my million, a bent here about the tower. No, Pana Picard. Eso na down food in the tree. Which will be still that about so where would they saying not too bad and wait where would they money saying yeah Baba best where me money 1 minute as in Ghana is 2,000 Ghana per Hana a blessed cannot their man. O coach phobia or coaddiction or crop or Kobo not by not the one why and what they at now crop retreat. O could not be channel for a cat so. We bedroom honey, I show one plate, our the name of Supreme. So run a yash and a quahuma. And to know you, Honma, you can't tattoo, bear born again and one. And you'll be a come and fetch a pine, and in Papa bear born again. Yamia don't go play or point chain. Nelson, from what dinner and shape and second one, I and send to me. That's Yabebe Mupa, Wiki, the Yebe Mupa, Yame and Shroud. Hello, good morning. Yadu Chato, why? Pachapum, Yame Adom. Michia or so face. So we can patch on where they now go pardon me. Oh, the mini aji papa. Actually, I'm going to Yantamana, Yatamana, Sunwi. The American say, Yamin Bombai, and then on topic of the boy. Now, the Aibi to me, the boy, Sanya Mokan and Piebo. I bonum quantity to na, Aji Sanyo, you say, can you fully be my Yanoma to papa? Ye, by you, cousin Adidia, near the one day be brave. Jim Piebon quantity to na, away. The Martian shall with me. Yame on Shroud, papa. Ahana ye dewo AC nyame ya adoma ochina eko nyina no ye bekasa afa ho altis biara edi yenya eko etia ye no ye bekasa edi afa ho nyame onhyirawo na ontene nim nkyirawo mene sofo SK Appiagyei ena edi dwumadi ebreu ena enua bema Nelson enso so ebeka Onyame onka ho afi yenua bema eye Iowa 05 enso so na de ba Facebook ye de munya na si nyame onka ho na ontinenem enkyerɛw okay